Hello, Emma akwa aba me channel yi so. Yɛba abɛtoa yɛadesua no so. Ɛnnɛ, yɛbɛsua operators ɛwɔ C++ ho adeɛ. Nti ɛdeɛn ne operator? Operator yɛ ahyɛnsodeɛ bi a ɛka kyerɛ compiler no sɛ ɔnyɛ nkontaa anaa anyansadeɛ bi ɛwɔ computer no mu. Na C++ ɛwɔ operators bebree a ebi ne arithmetic operators, relational operators, logical operators, and assignment operators. Na ɛnɛ yɛbɛhwɛ deɛ ebiara ɛteɛ ɛne dwuma a ebiara ɛdie. Nti yɛde arithmetic operators ɛna ɛbɛfiri aseɛ. Ɛdeɛn ne arithmetic operators? Arithmetic operators ɛyɛ ahyɛnsodeɛ bi a yɛde yɛ adwuma ɛwɔ nkontaa ɛne programming nso mu. Na arithmetic operators a yɛtan de yɛ adwuma ɛwɔ yɛn daadaa tete mu bi ɛne addition operator. Na saa operator wei si ɛka nneɛma mmienu bom. Ɛmfa to ho ɛne 5 plus 3 a ɛbɛma yɛ 8 no. Deɛ ɛdi hɔ ɛne subtract operator. Na saa operator wei sɛ boa yɛ ma yɛte adeɛ baako firi baako mu. Ɛmfa to ho ɛne 5 minus 3 a ɛbɛma yɛ 2 no. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛne multiplication operator. Na saa operator wei sɛ boa yɛ ma yɛ multiply nneɛma mmienu. Ɛmfa to ho ɛyɛ 5 multiply 3 a ɛbɛma yɛ 15 no. Operator a ɛdi hɔ ɛyɛ division operator. Na saa operator wei ɛboa yɛn ɛma yɛde adeɛ baako ɛkyɛ adeɛ baako mu. Ɛmfa to ho ɛne 6 divide 3 a ɛbɛma yɛ 2 no. Arithmetic operator a ɛdi hɔ ɛyɛ modulus operator. Na saa operator wei sɛ ɛboa yɛn ma yɛde adeɛ baako kyɛ adeɛ baako mu. Na ɔde deɛ ɛbɛka akyire no ama yɛn sɛ ɛno ne answer. Ɛmfa to ho ɛne 5 modulus 3 a ɛbɛma yɛ 2 no. Ebi sɛ wɔde 3 ɛkyɛ 5 mu a deɛ ɛbɛka akyire no ɛyɛ 2 a ɛno ne answer na modulus operator no ɛde bɛma yɛn. Afei operator a ɛdi hɔ ɛyɛ increment operator. Na number bi a wode operator wei sɛ ɛbɛdi anim anaasɛ n'akyi no, ɛde baako bɛka saa number no ho. Ɛmfa to ho ɛne 5 plus plus a ɛbɛma yɛ 6. Afei operator a yɛtwa toɔ ɛyɛ decrement operator. Na number bi a wode operator wei sɛ ɛbɛdi n'anim anaa n'akyi no, ɛbɛte baako afiri mu. Ɛmfa to ho ɛyɛ 5 minus minus a ɛbɛma yɛ 4. Nti afei yɛnhwɛ sɛdeɛ yɛde arithmetic operators ɛyɛ adwuma ɛwɔ C++. Nti yɛde addition operator no bɛhyɛ aseɛ. Ɛmfa to ho ɛyɛ variable A no 10 na dam. Variable B nso 20 na dam. Ɛna add variable no variable A add ahyɛnsodeɛ no ɛna variable B nso ɛna dam. Nti sɛ yɛrane code no a saa code wei sei add variable ne code no ɛbɛka variable A ɛne variable B no abom. Nti yɛnhwɛ. Nti answer no nie. The result is 30. Nti yɛma yɛ 30 a yɛ 10 wei sei ɛne 20 wei sei a yɛaka abom na ma yɛ saa 30 wei. Nti afei yɛmfa to ho wei sei a nhwɛ modulus operator no na yɛmfa nwie arithmetic operators no. Nti yɛbɛsesa variable A no na yɛnyɛ no 5. Yɛnsesa variable B no yɛnyɛ no 3.
yɛasesa wei no ayɛ no mode, yɛasesa ha sei no yɛde percent sign aba, ewie a ne ayɛ wei nso mode. Nti fa tom wei sei nso variable a no 5 na yɛde atom, ɛna variable b nso yɛde 3 na atom. Afei nso mode variable no yɛde variable a no mode operator symbol no ɛne variable b no. Nti sɛ yɛrane code wei sei nso a variable b no ɛyɛ 3 no ebi divide variable a na ɛyɛ 5 no na ɛde deɛ ɛbɛka akyire no abrɛ yɛ sɛ ne answer no. Nti yɛrane ne yɛnhwɛ. Nti answer no nie 2 a ɛyɛ 5 mode 3 ɛbɛma yɛ 2. Nti saa na modulus operator no nso yɛ n'adwuma ɛwɔ C++. Nti afei yɛmfa relational operators no nso ntoa so. Nti ɛdeɛ ne relational operator. Relational operator ɛyɛ ahyɛnsodeɛ bi a boa yɛn ma yɛde adeɛ baako toto adeɛ baako ho. Na relational operators a yɛtaa de di dwuma wɔ yɛn daadaa setena mu bi paa ɛne equal to. Na saa ahyɛnsodeɛ wei si ɛboa yɛn ma yɛde adeɛ baako toto adeɛ baako ho ɛhwɛ sɛ ne mmienu ɛyɛ paa. Ɛmfa to ho ɛne 5 equals to 5 a ɛyɛ true. Ɛfisɛ 5 ɛne 5 ɛyɛ pɛ. Afei nso relational operator yɛdi hɔ ɛne not equal to. Na saa operator wei si ɛboa yɛn ma yɛde adeɛ baako toto adeɛ baako ho ɛhwɛ sɛ ɛnyɛ pɛ anaa. Ɛmfa to ho ɛne 5 is not equal to 3 a ɛno nso ɛyɛ true ɛno. Afei operator a ɛdi hɔ ɛne greater than operator. Na saa operator wei si nso yɛde hwɛ sɛ adeɛ a ɛwɔ saa operator wei si benkum so no ɛso sen deɛ ɛwɔ ne nifa so no anaa. Ɛmfa to ho ɛne 7 is greater than 3 a ɛyɛ true. Ɛsiane sɛ 7 a ɛwɔ operator ne benkum so no ɛso sen 3 a ɛwɔ operator ne nifa so. Afei operator yɛdi hɔ ɛyɛ less than. Na saa operator wei si nso ɛboa yɛn ma yɛhwɛ sɛ adeɛ a ɛwɔ saa operator wei si benkum so no ɛso asene deɛ ɛwɔ ne nifa so no. Ɛmfa to ho ɛne 3 is less than 7 a ɛno nso ɛyɛ true ɛno. Ɛsiane sɛ 3 na ɛwɔ operator ne benkum so no ɛso asene 7 na ɛwɔ ne nifa so no. Afei operator yɛdi hɔ no ɛyɛ greater than or equal to. Na saa operator wei si nso no ɛboa yɛn ma yɛhwɛ sɛ adeɛ a ɛwɔ ne benkum so no ɛso sene deɛ ɛwɔ ne nifa so no anaasɛ ɛne ne yɛ pɛ anaa. A yɛmfa to ho ɛne 7 is greater than or equal to 5 a ɛyɛ true. Afei operator ɛtwa toɔ koraa no ɛyɛ less than or equal to. Na saa operator wei si boa yɛn ma yɛhwɛ sɛ adeɛ a ɛwɔ operator ne benkum soɔ no ɛso asene deɛ ɛwɔ ne nifa soɔ no anaasɛ ɛne ne yɛ pɛ anaa. Ɛmfa to ho ɛyɛ 2 is less than or equal to 7 a ɛyɛ true. Ɛsiane sɛ 2 ɛso asene 7. Nti afei yɛnhwɛ sɛdeɛ yɛde relational operators ɛdi dwuma ɛwɔ C++. Wei no nso yɛde equal to ɛbɛfiri aseɛ.
Na sɛ video wei sɛ aboa wo a, mɛsɛ sɛ ɔbɛ like na wasubscribe wowie a na comment wɔ aseɛ hɔ ama me. Nti sɛ yɛhwɛ saa mfato ho yi a, variable a no 10 ɛna da mu, ɛna variable b no nso 20 na da mu, ɛna if statement no nso variable a equal sign operator ɛna variable b. Nti ha sɛ yɛrane code na if statement no bɛkyɛke ahwɛ sɛ variable a no ɛne variable b no ɛyɛ pa anaa. Ɔhwɛ na sɛ variable a ne variable b no yɛ pa a, ɔbɛprinte message na ɛdi kan no na ama yɛn a ɛyɛ a is equal to b. Ɛna sɛ ɔhwɛ nso na sɛ variable a ne variable b no ɛnyɛ pa a, ɔbɛprinte message na ɛtɔ so mmienu no a ɛne a is not equal to b. Nti ha sɛ yɛnhwɛ sɛdeɛ answer ne bɛba. Nti answer ne nie, a is not equal to b. Nti a yɛnya saa answer wei si ne sɛ yɛrane code no variable if statement no kyɛke hwɛ deɛ da variable biara mu. Nti ɔhwɛ variable a no 10 na da mu, ɛna ɔhwɛ variable b no nso 20 na da mu. Nti ɛsiane sɛ 20 ne 10 nso ɛnyɛ pɛ nti na ɔprinte second message no ma yɛ sɛ a is not equal to b. Nti sei na equal to operator a ɛwɔ relational operators no nso ɛyɛ n'adwuma. Nti wɔn nso fa relational operators no mu baako na fa hyɛ baabi a mede equal to operator no ahyɛ no. Wowie a run na afei answer a wobɛnya no twerɛ gu comment section hɔ ma me. Nti yɛwiewie no yɛmfa logical operators no ɛntoa so. Nti ɛdeɛn ne logical operators? Logical operators ɛyɛ ahyɛnsodeɛ bi a yɛde si gyinaeɛ ɛwɔ programming mu. Na logical operators a yɛwɔ wɔ C++ mu no ɛyɛ mmiɛnsa. Na deɛ ɛdi kan ɛne end logical operators a yɛde ampersand mmienu na ɛgyina hɔ ma no. Na saa operator wei si yɛhwɛ sɛ conditions mmienu ɛyɛ true a na afei return true ɛde abrɛ. Ɛmfato ho ne is it sunny and is it warm? Ɛwɔ sɛ ɛyɛ sunny na saa yɛ warm ansa na return true no ɛde abrɛ. Ɛnyɛ saa ɛbɛ return false. Afei logical operators ɛtɔ so mmienu ɛne all logical operator no a yɛde abaa mmienu na ɛgyina hɔ ma no. Na saa operator wei si return true ɛma yɛn sɛ condition no mu baako ɛyɛ nokorɛ a. Ɛmfato ho ne is it sunny or is it warm? Sɛ ɛyɛ sunny a ɔde true bɛbrɛ, ɛna sɛ ɛyɛ warm nso a ɔde true bɛsan so abrɛ. Afei logical operator a ɛtwa toɔ no ɛne not logical operator a yɛde exclamation mark ɛna ɛgyina hɔ ma no. Na saa operator wei si ɛdane value a ɛyɛ true ɛba bɛyɛ no false. Ɛmfato ho ne it's not raining ɛba bɛyɛ it's raining. Nti afei yɛhu deɛ logical operators ɛkyerɛ no. Yɛnhwɛ sɛdeɛ yɛde di dwuma nso ɛwɔ programming mu. Nti yɛde end logical operator no bɛfiri aseɛ. Deɛ ɛyɛ saa mfato ho wei si a variable x no 10 na da mu, ɛna variable y no 5 na da mu. Afei if statement no variable x no greater than ɛne 5, ɛna end operator no ɛna variable y no less than ɛna 10. Nti sɛ yɛrane code no a if statement no bɛkyɛke ahwɛ sɛ
no say variable x no ɛso sene 5 ɛna afei variable y no nso ɛso sene 10. Sɛ ɛkyɛke saa condition wei si na sɛ variable x ɛso sene 5 na sɛ variable y nso ɛso sene 10 the first statement na ɛbɛbrɛ yɛn any both conditions are true. But ɛhwɛ ne sɛ conditions no mmienu ɛnyɛ true the second one na ɛbɛbrɛ ɛbɛyɛ both conditions are not true. Nti yɛmra ne yɛnhwɛ deɛ yɛde bɛbrɛ yɛn. Nti answer ni both conditions are true. Ɛsiane sɛ time na yɛra ne yɛ no if statement no kɔkyɛke hwɛ deɛ variable x nim ɛyɛ 10 nso ɛso sene 5 na ɛsɛ ɛyɛ nokorɛ variable x no ɛyɛ greater than 5. Afei nso ɔsaa kɔhwɛ variable y no deɛ da mu no ɔhwɛ variable y no ɛyɛ 5 na da mu ɛna 5 nso ɛso sene 10 na yɛ sɛ ha sei nso yɛ nokorɛ ɛsɛ y no ɛso sene 10. Nti ɛsiane sɛ conditions mmienu ɛyɛ nokorɛ nti ɛna printed first statement no ɛbrɛ sɛ both conditions are true no. Nti sei na logical operators no nso ɛyɛ n'adwuma. Nti afei yɛnhwɛ assignment operators no ne yɛmfa nwie video wei sei. Na ɛdeɛn ne assignment operator? Assignment operator ɛyɛ ahyɛnsodeɛ bi a yɛde gye biribi ɛto variable mu anaasɛ yɛbɛka no sɛ yɛde store value bi egu variable bi mu. Na assignment operators a ɛwɔ C++ no bi ɛne equal to ɛbɛka no sɛ ɛno ne basic assignment a ɛwɔ programming biara mu. Yɛde saa operator wei sei store value bi a ɛwɔ ne nifa so egu variable bi a ɛwɔ ne benkum so mu. Fa to ho ne x is equal to 10. Nti aha sei no 10 na ɛwɔ operator ne nifa so no ɛbɛstore egu x na ɛwɔ operator ne benkum so no. Operator ɛtɔ so mmienu ɛne add and assign operator. Na saa operator wei sei ɛde value bi ɛka value bi a ɛwɔ variable bi mu dada. Owie a na result na obenya no na wastore egu variable ne mu. Aha sei mfa to ho ne x plus is equal to 3. Aha sei no ɔde 3 ɛbɛka 5 ho na owie a wastore answer no ɛbɛyɛ 8. Afei assignment operator ɛdi hɔ ɛne subtract and assign. Na saa operator wei sei ɛte value bi ɛfiri variable bi mu. Owie a na ɔde answer no anaasɛ result no egu variable ne mu. Mfa to ho ɛne x minus is equal to 3. Aha sei no operator wei sei ɛbɛte 3 ɛfiri 5 ne mu. Nti ewie bɛka 2 na wastore ɛwɔ variable x ne mu. Assignment operator ɛdi hɔ ɛne multiply and assign. Asa operator wei sei no multiply value bi a ɛwɔ variable no mu dada. Owie a na ɔde answer no egu variable ne mu. Mfa to ho ɛne x multiply is equal to 3. Wei sei no ɔbɛ multiply 3 by 5. Owie a na wastore answer a ɛbɛyɛ 15 egu variable ne mu. Assignment operator ɛdi so ɛne divide and assign. Na saa operator wei sei ɛde value bi ɛkyɛ value bi a ɛwɔ variable bi mu dada. Owie a na ɔde answer no egu variable ne mu. Mfa to ho ɛne x divide is equal to 2. The operator wei bɛyɛ ne sɛ wɔde 2 wei sei ɛbɛ divide 6 no. Owie a answer obenya no yɛ 3 na wastore egu variable ne mu. Na assignment operator ɛtwa toɔ no ɛne modulus and assign. Na saa operator wei sei ɛde value bi ɛkyɛ value bi a ɛwɔ variable bi mu. Owie a na ɛde deɛ ɛbɛka akyire no egu variable de mu. Mfa to ho ɛne x modulus is equal to 3 ɛde 3 ɛbɛkyɛ 7 mu. Owie a deɛ ɛbɛka akyire no na ɔde egu variable ne mu. Afei yɛhwɛ sɛ deɛ ɛde assignment operator ɛdi dwuma ɛwɔ C++ mu.
Nti yɛndi kan hwɛ basic assignment operator a ɛno ne equal to no. Nti sɛ yɛsan fa to ho wei sei a, basic assignment operator a ɛno ne equal to no, ɛde number 10 wei sei agu variable x nim. Nti yɛbɛhu sɛ ɛno koraa yɛmprinte variable x no mbra abɔnten na yɛnhwɛ adekodeɛ a ɛda mu. Nti answer no nie. The value in variable x is 10. Nti 10 na ɛda variable x nim no ɛna aba wɔ ha sei no. Ɛkyerɛ sɛ ampa assignment operator a yɛ equal to no ɛde number 10 no ato variable x nim. Nti afei yɛhu basic operator no. Yɛnhwɛ sɛdeɛ add and assign nso ɛyɛ n'adwuma, but yɛbɛyi so mfa to ho wei a na ɛde ayɛ. Nti yɛbɛtwerɛ x, yɛwie a na yɛatwerɛ plus is equal to, yɛatwerɛ 5. Nti sɛ yɛhwɛ mfa to ho wei sei na add and assign operator wei sei ɛde saa 5 wei sei ɛbɛka value na ɛwɔ x nim ho dada a ɛyɛ 10 no ama na ayɛ 15 na astore answer no agu variable no mu. Nti afei yɛnhwɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ampa ɔde 5 no aka 10 no ho ama no ayɛ 15 no wie a wastore a. Nti answer no nie. The value in the variable x is now 15. Nti sɛdeɛ na mekyerɛkyerɛ mu naa no, add and assign no ɛde 5 ɛka value na ɛwɔ x a na ɛwɔ variable x nim ho dada no, owie na ɔstore answer no. Nti yɛprinte variable x no, yɛbɛnya 15. Nti saa na assignment operator no nso yɛ n'adwuma wɔ C++. Na sɛ w'ani agye video wei sei ho a, mɛsɛ sɛ wobɛsubscribe, wie a na walike, wie a na wagya comment ɛwɔ aseɛ hɔ. Anaasɛ wowɔ question bi a wobɛtumi abisa me wɔ comment section hɔ nso.